Yura Yesu ye bom pae eda wase se ene so odi wasem ebre wasem a ebe emesiesie eda wase odin yimu amen. Eda Nyankopon asese Nyankopon abie kwan asato amaye bio na ene odi na asem eba besiesie yen na ene ne pese ye kasa akra efa ho se pay your debts triawaka ene ne asem o pese yina edwendwene ho asem bi ehu hia pa yie pa awo nyamesum efie abrabomu adwumamu ene asetene mu ade ehu hia pa de obia otie bia no so otie ni ye na ofamu aba ebetimi asesa nipa no so na brabo minim se obia sa wo de ka na sa wotua wasom dwo na ewiase ewo mu de minim se obia ni ho a meka se bia ne ho so na kwankro obia da no yonko nti the world is a world of interdependence minim se wiase de ni a obia eda obi endi se ebia ho akere wo ana asem wato wo na okowuni anche na wakofem bibi ana se bia okoji loan ana bibi ede saa no nko ana de minim se enye bone bia eni ho obetimi akoba bia wa opebia na ebia ahokere bia aka wo ne ebia ejabia ebia ebowo akoso guni aso na se uni anso obia na otimi aboa obetimi akọ bank ana se bia individual bia hokora no obetimi akoje na se okofem obia dia ana se loan ana se borrowing kora no ani nyina de esi ho a se okofem obia dia na se wo de kode na ye se wodi wasam so se yehunu kwan akoje a se yehunu kwan so ede koro se asem wato wo hu kwan akoni anche se menua ebi aboa me na amanie bi atome pa yie pa ohunu kwan akoje dia ade nti na ohunu kwan so emfa enkoro enti bi hia bebre se yepese abrabo eye de ne nipa nyina trafefefe na enya masom so etimi so ene dia ene yekoju obia dia se eyefem nya de che so bi na dia che wo na ko se bia loan ana se bia okoko rent ana okoko high haren na bibia de sa dia ni nyina de ebe hia se etimi edi ya asam so minim se wi ase de se medical aka no obia ni ho a ne ho so na kwankoro se woni de wi ase oba ni ohia obia moa e de ni a bibi ho ana se bia ade bi ho betimi a kyerɛw na se ebia ho kyerɛw na asamoto na wunya obia usu ekyere obia mfiu na odomfo bi hu mobɔ na de uhia no wode fam wa esa wosa de ekoro so obi ede ade man se bia so samofo wo fam obia de a na se ebe no so na wamfa anko na wanka hu bia so anche nipa no a na se na afi wo do hu siesie nipa no na wunya dwene be se wontua dia anya se wunya nipa papa se wakoji obi ho sika akofem obi ade na afi wahye time se ni bebro na afi time no edu na wamfa ade na anko wonso wanka ho bibia nche nipa no na afi de oni nipa no hide and seek hu nipa no na wodi utiri esiesi a se enokwase mi ne wunya nipa papa bible no sana bible no ka bible so nipa bi odi sa bia no woye di boye ni enye se obi ekofem ade na we ma woye di boye ni bible no emmra se bia ho kyerew ana owo amanie bi mu na asem wato na okwakope bosia bi firi unua bi nche se woni kodum ejabi ana do koye ntutuye bi a enye bone wo awurade anim nemu so obegye na wontua de ene de eye bone kase wo awurade anim se wogen kai Psalm 37 verse 21 a wo se obonefo ofem na ontua oteni ni hu mobo na oma onipa bonefo bia na okoni nu ya ho ekosere ana bia ekoji ade a se we de boa me na memfa enkoye ma ade a wo se obonefo ofem na oni ontua abemboni woni tirim je se ebin bebre nu a wi ase a homo anenam kwamboni bebre nu a so nam nyansa kwa bebre nu a so timi koje nkrofo ne ma ene famisi na nipa bi wo omo no so de tumisa ampa owo ahonyire mu na owo amanie mu no ahokyere mu de obekoni nu ya nche
obeka semu a de pa yie pa a o chene se wo chena nko a e de beba odi me sak me nyame boa o tama me de asha kura ne nya de kura ebi kura no ebeduro me de ba to bia da si a na onua no so na me se ebi a osuo Nyankopɔn na ebi a onim se anampo nya mesuro ne bi kura no a atenka bi woni mu na wodwe nipa ho ntino na ade nipa na hwehwe no na nipa no de ama no na odi akodum nija ndi afeja no a ebo nipa no a efe odi akodum no na ne wura fi kura se odi nipa na de besa akoto ba bi eda na Bible se obonefo fem na ontua na otini ni de ehu nipa mobɔ na ɔma onipa bia ɔwa osuro Nyankopɔn no wotene bia ne de se wokosugu no so na wo bi nko ade a se de ti bia no nyamesuro nti ene nyamesom nti no sa nipa ne bɛboa wo enso bɔnefo de yihu se na me se ɔyɛ bɔnefo nti adwenbɔne nko a ene woni tirim na fi wonam nyansakwan nko a so ene femisei na yi na sei ni sei ebinom kura de esu ni awerɛho ne kasa de ne kasa pa na mi kunu ni ho na me ma mi ni ho na de na me da mu yetumi nsem bebre betumi akoni ni ancha ko kan nsem a da chi se wotumi se nipa na sem wo ya pa yi pa so bi kura amwa no a ene kura do bedie kura no edi bebre no a eye bi won so na ene kura pa nanso de ye kan se wohunu kwaye kɔgia ese se wohunu kwaye nso ede koro ade bi ehia pa yi pa binom no de papa binom nso ekura ese binom wo mwa no pa yi nanso Bible say obanefo fem na ontua minim say kwase abuo say wakogi obi ade ana wakobo onua obosia ana mpo bank ana institution bia ana even credit union ahodo abebe mu bia na wakoje na wode abrɛho bi ni esun se bia asɛm atome me yire wu papa wu asɛm se na aba na nipa na hu mɔbɔ na wadwene ho no waboa na sɛ onsa kasika no na sɛ wamfa ankoma nipa na dia na yɛ sɛ wabu nipa na kwasea yɛ sɛ wabu nipa na ɛna abu nipa na kwasea na sɛ tam no so na sɛ wode kɔ anampo bi kura na ɛsi kwan na tumi bu nipa na manne a yɛ sɛ nipa yɛ nipa ti yɛ kan sɛ obi a wode ka bia no hwɛ sɛ obetua na obi a ɔnam gyegye nkrɔfoɔ hɔ ne yɛma femisei na ɔnsa mfa nkrɔ no ɔgye na ɔde wasim ofiri ha no wɔkɔ ha saa nipa no deɛ ka ne saa nipa no de wɔyɛ azaa ɔyɛ nipa bi a wode mi sɛ ɔnyɛ koraa na saa nipa no ntumi nkɔ Nyankopɔn ahenni mu na wɔmfata wo society mu koraa menkyerɛ sɛ obi a wɔpɛ bosia anaasɛ obi ho aka mu no ɔkɔgye bosia na wɔmfata Nyame ahenni mu ni mo wobɛgye na wontua na wonsa bɛka sika no na wode wonsa ka sika no wa no na nipa na wode ne kan de wamfa nkoma no na wode akɔyɛ wa wono to yɛwoforo bidi a Bible se saa nipa no ɛyɛ ɔbɔnefoɔ nti obi a ɔgye na wontua bia no ɔyɛ bɔnefoɔ nti yɛnsiesie yɛn sɛ sɛ yɛpɛsɛ yɛ so Nyankopɔn ni na abrabɔ yɛ dadi a wode kade a ɛyɛ sɛ wotua ni mo ma obi a nso abrabɔ a yɛbɔ mo obi a mfa nyansa kwan bi so enkwa obu wɔ kɔ ha asɛm ɛsɛ o na fɛn mi sɛ na wɔ dɛn ni business o wɔ kyerɛ nkwan bɛba o yɛ tua mɛka me na bɛto hɔ na ofiri ya no wɔ kɔ ha ofiri ya no wɔ kɔ ha ɔbɛdegye saa na nso bosom yɛ so yɛ no ano na ɛno ano ɔde akɔyɛ ɔno ano ntotoɛ wote saa ɛsɛ wo sesa wadwene na ɛyɛ bɔne wɔ Onyankopɔn anim ndi obiara van sɛ bia wode ka na wobɛnya adwene sɛ mimi ntua deɛ wontimi nkɔ soro ayɛmɛ mu sɛ ɛnyɛ good reasons bi paa na abɛgyina so sɛ mede obi ka na deɛ nti ama mempɛ sɛ metua nie na nyɛ adwen papa na nte aseɛ nim na ɛkɔyɛ adwen bɔne sɛ wakɔfɛm wo yɔnko adeɛ wakɔgye obi adeɛ na wonya adwene sɛ adeɛ a makɔgye ne memfa nkɔ anaa sika a makɔgye afi me nua ɔno mentua a ɛyɛ adwen bɔne ɛba saa ahunu sɛ saa nipa no ɔde saa no wontimi nkɔ Onyankopɔn ahenni mu na deɛ bɛ na daakye no sɛ yɛsɔre fra awufuo mu ne yɛkɔgye Nyankopɔn anim a Nyankopɔn ebusa wɔ wobɛka sɛ sɛ wobɛka sɛ na menni bi na wonni bi nso a asɛm bɛ na aka kyerɛ wo nua no ma manka hwee nso ankyerɛ no wobɛka kyerɛ sɛ firi me so kɔ woyɛ nipa bɔnefoɔ paa wowote wiase wo nua brɛ anyadeɛ na wowakɔso agu no sɛ me ho kyerɛ me ne boa me nipa na wohwɛ wɔ ni suo no wohwɛ wɔ mmɔbɔrɔ a woyɛ waboa wo na afei wantumi ankasa mpa ankyerɛ wo nua wo nso a wantua ɛna apɛ sɛ memfa mɛtena ɔsoro ayɛmaa mu mede bɛtena ɔsoro ayɛmaa mu a ɛnyɛ yie nti Bible se ɔbɔnefoɔ ɛna fam a wontua na ɔte ne ni deɛ ohu nipa mɔbɔ da biara nti ɛyɛ papa sɛ wo nua ɛba wo nkyɛn na wɔ bi a wotumi boa no ɛna ɛyɛ papa sɛ
won so okɔ nipa nkyɛn akɔgye ade a ɛsɛ wo saa ade korɔ ɛno na ɛkyerɛ sɛ nipa no osuro Nyankopɔn anampo na ne abie wɔ wiase abrabom na se yɛtete bi a ensɔre mu ɛne akuakuo mu ne adwuma mu ne bi especially ensɔre mu ne bi asemesi femisei na semsei na atome ɛne ade no nneɛma bebree ɛnam sɛ nipa no so Nyankopɔn nti nipa no owo bia na wama obi na wofa na sɛ wone no na ɛsom Nyankopɔn nti wontua a sɛ ɛne na wo fom kɛseɛ pa yie pa yɛnyina na yɛkɔ asɔre ana yɛnyina yɛ nyamesomfoɔ sɛ meyɛ Romani ana meyɛ Methodist ni na meyɛ Pentecost ni na mafa na sɛ asɛm wato makohu me nua bi a ebia ne nsɛm obie na mafa na sɛ mene nyina na yɛkɔ asɔre nti no ɛnya de bi a ɔno kwa de mantua a ɛnyɛ hwee a ɛyɛ mfom so ho na ka kyerɛ sɛ wantua a ɛnyɛ hwee sɛ ɔhunu kwa kɔgye de a ɛsɛ ɔhunu kwa de korɔ ɛno nti na ma asɔre mpa bebree no a ɔmo nsɛm yɛ bebree no a no sɛ ahumɔborɔ ne nyamesuro ni mu a sɛ nipa ɛde saa nneɛma wɔ nyinaa edi nkorɔfo a nipa no koraa te asɔre mu a no wɔpɛ gyae sɛ nyɛ nkwagyeɛ paa na sɛ nyamesom paa na ho hia nipa no a afei nipa no na afei asɛ wɔnya problem na nneɛma bi akɔyɛ na de so a deɛ meka no sɛ si yɛmfam nneɛma ne sika fifiri yɛ nuanom hɔ a mma yɛntua ne na ɛkyerɛ sɛ yɛsuro Nyankopɔn wiase abrabɔ mu o kyerɛ sɛ honam fam o honhom fam o baabi a sɛ yɛtumi yɛ saa ɛwɔ busuam yɛtumi yɛ saa wɔ fie a ɛde asomdwie bɛba ne mu yɛkɔgye na sɛ yɛntua deɛ a na sɛ yɛnyama som no na asɛm aba wo ne mpo koraa no abrabɔ mu koraa no nso no ɛnyɛ papa nti sɛ wotua wo ho aka a ɛyɛ papa na sɛ wonya adwenbɔne sɛ ɛkaa medeɛ no mentua na wode nipa no ɛdi ahintahinta na wode ho siesie nipa no deɛ a hunu sɛ ɛkwan na wonam so no ɛnyɛ Nyame kwan a Nyankopɔn ɛbɛtwe wa so paa yie paa na adeɛ baako a ne wɔ mu no sɛ yɛn nso a yɛn nsɛm obie no sɛ nipa bi nso ho kam na obi so fro na bi a time na wɔde ahyɛ no nso onya mfa maayɛ a yɛmmenya akoma kakra na ɛno nso ɛka nyamesom nipa edum bi a ɛka sɛ wo di nipa bɔnefoɔ akyi a papa koraa no wonyɛ nipa bebree no a ne nam nipa bebree no a na sei wɔbɛka ne dɛdɛɛdɛ akyerɛ wo wɔbɛka ne dɛdɛɛdɛ paa yie paa akyerɛ wo nanso nipa no edu ne tuya mu nso deɛ a ɛne na nipa no ayera abasa ɛyɛ mfomso paa yie paa baabi a wagye obi adeɛ biara afiri hɔ biara sɛ bank o sɛ credit union sɛ asɔre mu o sɛ adwuma mu o ana individual ni hɔ ɛna ebi a ɔkɔgye ya a bɔmmɔden sɛ wobɛyɛ ho biribi ansa na ka akyi deɛ ɛbɛsɛ yɛtwe adɔfo no mmoadwe nyinaa nso a ne sɛ baabi a wagye obi adeɛ biara meka ɛnyɛ sika nko yɛbɛtumi akɔgye obi obɛtumi akɔfam obi adeɛ ntoma bi akɔfam obi mpaboa akɔfam obi afidie bi sɛ bi yɛyɛ party bi anaa asɛm sɛ na ato yɛ makɔha nkurɔfoɔ nneɛma yɛnya deɛ yɛyɛ adeɛ awie yɛnya deɛ yɛyɛ adeɛ awie no a na afei rent no ɛbɛsɛ bɛtua anaa haren no anaa sɛ adeɛ na akɔgye yɛ no anaa adeɛ no a nipa ne de maa wɔ no na afei yɛmpɛ ho dwuma biara ni deɛ a ɛkyerɛ nipa ko a yɛyɛ na sɛ yɛtena wiase ne yɛayɛ saa ne yɛde asisie ne kwasɛ ebu atena ase deɛ a Nyankopɔn bɔ ɔbɛtwe yɛ aso nti ɛnyɛ wadwene sɛ wode ka na woanyɛ ho biribi na wo ho adwenbɔ na sɛ wowu abɛkɔ ɔsoro ayɛmaa mu ɛno ɛka abrabɔ pa ho ɛno nkyerɛ sɛ wode ka na sɛ woantua wu a nkɔ Nyankopɔn nkyɛ ne mu sɛ adwenbɔne wɔ wo tirim sɛ mentua deɛ a ɛne ɛhu sɛ wontumi nkɔ Onyankopɔn ahenni mu ɛma no ɛnyɛ yie okorafoɔ bi nso so a ne nka yɛbɛkye no to mu anaa yɛbɛfa ne mma kɔyɛ nkoa ɛka bia ne wɔdeɛ a woanyɛ ho biribiara nti yɛhwɛ deɛ yɛtoo no odiifoɔ Elisha nam Nyankopɔn asɛm so ɛma no akwankyerɛ sɛ ɔnkɔfa mfam nkuruwa a wɔn a mɛka sɛ wɔde te wɔn nkyɛn nyinaa borɔno wɔte soɔ no wɔnwura fie mu na wɔnsrɛsrɛ obiara caps na wɔmfa mmerɛ fie na ɔma no akwankyerɛ na deɛ mɛkenkae nyame boa bɛsɛ mebɔbɔ so kakra na mewia no makenkae ne ahwɛ na deɛ yɛka ne sɛ maame ahunu kwae akɔ nkurɔfoɔ fie ɛne nkurɔfoɔ meka mekyerɛ sɛ wakɔ nkurɔfoɔ fie akɔhunu kwae akɔgyegye nkurɔfoɔ caps ɛne nkurɔfoɔ nneɛma na afei deɛ wɔn nsa ka deɛ wɔhwɛ nyaa wie yɛ deɛ a na afei caps no wato agu baabi
wo kodi ehia na atenkano a wunya de kodi ye ne sa atenkano na se wunya nso de koro hunu kwa yakọ femfem se hunu kwa yakọ femfem de se hunu kwa nso de koro na ma me ne bone ya obeye ne se ne nsaka de wo hwe nyina wie na wa ma ehu ahia no de a ne nye se ma me no ne kwasem ni eyemusuo ema no prophet ne ka che ne se kona koton ne fatua ho aka on sa no difo ne ke kan se kona koton ne fatua ho aka afi ma me ne koton no nya sika wie a na afi di wo de koya ne foforo onye sika no afi kanu a wo de no a yesi won fa nkotua no afi be wi ase ne ma me na de foforo no wo de ekwakoye afi ohunu se wonim toma wonim paboa wonikete wona kete so ne makura na egu fom na afi o start to provisions no ne nyoma bia de ne nyoma bia ma na bi obedi ma ne ho ato no na afi ne kade wa wonwene ho de a se na afi wonya adwene me se after all kra no okafo didi a de ka ne se ba sa wo ye bone fo awurade anim wonya sika na wie ho o kiro afi onsa ka sika no a wo de wa kotua wo ho aka no bebi akɔgye firi no afi de wunya wie ya na o de kɔ bibi boforo na dodo no ataaye saa wɔ abrabom tie titifi a etiti abusua mu a ene yetete nsɔre mu ni enyuma mu a na yɛ de saa ne ma we ye ni ankase ye ho a ebe de na abrabɔ no tumi akɔso na ebe hia sɛ obi bia ehwɛ sɛ wo de ka nko a de a o mu sɛ ka fo de didie nanso na nkyerɛ sɛ wo de ka na wo do bi ka na obi ho ana sɛ wo untua ne ka na afi enima ohun nima bia efe nima bia ye wo ho a owo so obu ni kwasea na no so ye kwasea buo enje za kafo ni didie but say ohunu say say ye pese abrabo no ye so nyamopon ni dia ene erase itimi tuatua ye ho aka nyina mekwaji obi ade a say ko fam yo ene elu ede benyo ense ohun kwaye na wo de kronye say sika no de kwaye wo ntotoye na fi ohun nipa no de be kan say wo de kwaye ntotoye a na wo mu nipa na kwasea na enu biu nso enye bone ma bo se obone fo fam no wontua ni nsaka sika no pa na wo de ko bibi wo foro e ba sa eye bone wo awurade anim wo ye bone fo wontira na onipa bi we bone fo bia de wonwe ni nua ho ni mo dwene wono nko a no ho se wo nka ensema me kan nyina ewo 2 Kings 4 verse 1 to 7 a wo se na difo ma ne mu baako eretie mo frɛ Elisha se wakoa mi kuna wu na wa wuni me se wakoa suro awurade na okafo aba be fa me mabari mabanu akoye ne nko a na Elisha ka kire ne se ede na menyema wo kire me ede na wo ofie ene wa fena ni hwe fie je agohina bia akopɛ na oka se Fredi kofemfem nkuru a won a wodete ebe wo nyina nkyɛ nkuru ahunu mano nɔso na se obamu a to wone oma epono mu na fa de aye mane sisi nkyɛ ne ofie ne nkyɛ kɔe na okoto ne ho ne ma epono mu na on de odi nkuru na ebre no no nso ehwiehwie egugu mu na ba se nkuru na eya amama no oka kire ne ba ne se fa kuru bi ebre me ebio na oka kire no se kuru bi ani ho bio na enwo no tutwaaye na obabeka kire nyankopɔn nipa no na oka se kɔna kɔtɔ enwo no na fatia woka na wone wo ma enidie aka no entena se wose afi nyankopɔn ayawade pa yie pa afi nsɛm bebre no ko nyame nipa ne nkyɛ na die na mɛmɔbɔ onim sɛ mikuno ti asie mikuno wu na ɔbɔ no ho mɔde nyame so no mfani agoro na saa medi asɛm atome prophet nti nyame nipa boa me pa yie pa mo amoa me ade nsɛm bebre na prophet ne kan sɛ de bɛ na wo kanyina ne na bɛ sɛ me yɛ ma wo ehumɔbro odi nyame nyankopɔn nipa ne mu ɛna ɔma na kwankyerɛ sɛ kona ko mfem cars na wo ba topunu mu na ɔma mo ntum na kakra bi a enwo kakra bi a wo so wo no hwehwe bu cars nyina mu na nyankopɔn so yi anwade pa yie pa ma ohwehwe gu cars ma nkura ni nyina ɛyɛ ma nim sɛ ɛnya bere bia na wo ye bitimi ato ni pa wa brabom na nso nyankopɔn wɔ kwan bebre fa so tumi bo ni pa sɛ de ho to awurade so wɔ no kuri mu pa edu de de nyankopɔn betuma ya anwade ɛwɔ ni pa ya brabom ma na yeye nyankopɔn de bibie ni ho a ɛyɛ ne den wama obaye kunafo yi a odika animguasie pa beto no nempo ye befa ne makura akoye nko ekura no se onyankopɔn dwutwaje no a minim ye se sa nyankopɔn kro no a wote ya se enne ono nso oboboa ye na de ye kan se
maami eye we nyina wie ne ma me no ye okwa abonten ko fem caps nyina de nkuruwa nyina ye mawie a oton obenya sika pa yie pa afi wakoton awie caps na akogye firi nipa ne ho no wonante ko nipa ne fie ebenya sa wosa nante nipa na de ye koma no ne nipa na ese wosa abagye na afi maame ne betena ho manko fa obuza nsa maame na ma de we na ma de we na esa adwempa ne nutirim na so oni atenka manipa ebenya sa ono ade koro me se asam to no no tumi ka ko e dia na de ntina afi de wode wo mpese wa wode bekoro eno da nchen so a odifo ne ka kire ne se maame konne koton de wo nyina afi ko ye business na se won saka sika no a fa ko tua wo ho aka nyina hwenu anga sa afi minintima minimpa boa ya ka me best school fees na de na nsam ho nya na afi be wi ase no na sika wo nya no de ko ye bibi wo fro na nipa no a wono ko bo se afiri wo mo ho no a ye be che no no a nyankopon aye wanwade no na afi sika no de ko ye bibi wo fro de e kire se maame no unso nyankopon ti enso nyankopon bie kwan bia to ma ye wo ya bra bomu ya setena mu na ebia ye de ededeka bi na ko mfam krofo ni ma bi na edu de de na se yensa ka sika mo ma ye nka se bi sika na fe de ye de ko ye ntutuye bi na nipa no ede ne ka ne de afe de ye buyani e ba nse bi ye buyani eguso e ba sa nyangopon no entene ndi ye ni ye pa wako firifiri nuane be bi a wo ye adwuma nom ne be bi e tete nom ne no etoso ma mbi no nuane se ye gele ne wono wa se bi a monum ne ne ma wakoto bi adi wakoto di ya wafiri a maami di sika so na eye sa adwuma aduru mmra wagye akatua ese wodi sika kwa afom be se na aye twintwan ya nipa ko be na wo ye si ye frifri niema na se jinkofo niema na se nipa hu ye mobo a ye nsaka mom ye nsa mfa nko na eno na kire se ye tene ewa abrabom na anye sa ade a fi ya hwini ye kura afobu okura ade a wonsi okura abio wonsi wakura bi okwa nipa no kra nya de ohun no de no kra nso esie eba saa enye papa wo fifiri ntima ne mpaboa nom ne niema ede ye ho ko mu ade nom ne niema bi efe nom niema bebre bi adamu niema ko free television wakoto TV ma say radio nom ne niema bebre obi aboa ade akredito se tua ne ngakara akara na fe de wunye sika de ne nipa no de ombe so betua de nipa be na wo ye wabrabom na se nipa no ebeche wo amaka se nipa no wonte ana se nipa yeto a yebo yetimi bo ye bra yie na bia hanu ye de na nso egase nipa yeto a yetimi toto yakwa nyina yie kama pa yie pa na de me kan nyina de obi kura yetimi patu ni nipa no oni nipa na yaka won kan bi bia nje nipa no ho nipa no kwa na watwam stock ra won fa kura nso bio adintra enya adwempa enuanam adwempa ne sese edetena se ewo abrabom de metwe adwenya na so a ne se se wo ye obi nkwa se wo ye sofo de a na wo ye elder na wo gina apuno ni mu de a na wo de ka na wo antua de a ene wo de na ehu pa yie pa menka se bia wo antua na be ko bonsande mu adwene ma wo mfa nkotua no na wo nye sika na wo mfa nkotua na wo ye sofo de a sofo tumi bobosia eda timi bobosia wo mo emaku mpanimfo no mo agiragina ni panim som nyina adwuma wuru anom directors no me kan se babia ni ho a ebia eho adwo akosie na ye kan se ogia ense wotua na timi aboa pa ye pa hwe ni pa se ye pade afiri enuanom ho a etimi rura hye pa etimi geni pa konso a kopim se ye nsa beka de ye rehwe na hwe ni pa ne nsa ka wie pa na hwe no eno ano no na mpanin se anu edi pebosia no enya no na edi tua nso eni se yegina saa se moyo so ni yefom atenka wodi pebosia no fa sa atenka no nso etua o nka onyame ansam no wo Luke 11:5-8 ya na oka kire won se muhwan ena wadamfo no obekọ ne nche da su ma oka kire ne se damfo fa me pa no miensa na madamfo bi efiri ekwan so aba me nche na menya bi me no no ofiri mu no ho abebu ase enhame na watopunu mu na memma ewo menche ewo mpaso na mintimi mesore memma wo mesemo se adamfo mu de anko nsore emema no na nani edi nti obesore emema no dodo bi ehia no ha se ekire na mebebre na me de ekire mo se ohu onya ho akire
wodi milika ko anadwo da suo mu wakɔ boni papo no mu sɛ pam asɛm ha bani o nipa bi mu ha me na sɛ wa amomode na sɛ afei deɛ wɔkɔgye yɛ no wombɛ sɛ wɔde bɛkɔgye a wabom ahoɔden a wode bɔɔ mu no ɛne aniagye a wode kɔɔyɛ kɔgye yɛ no ɛsɛ sɛ wode saa ahoɔden no ara nso ɛkorɔ na wode kɔtua deɛ ɛbɛsɛ yɛka ne sɛ abrabɔ a yɛbɔ nyinaa ne deɛ obi da no yɔnko na ne nyinaa mu mmerɛ a mebɔ asɛm ne toa nyinaa deɛ meka ne sɛ obi hu mmɔbɔ boa wo a ɛsɛ sɛ wɔbɔ mmɔden a sɛ wobɛdi no korɛ sɛ wokenka onyame asɛm no wɔ 2 Kings 6:5 a adiifoɔ ma no de ɛkɔfam yɛ no a akuma no tɔ nsuo mu no ɔmo nya atenka bi sɛ prophet obi die o na sɛ nipa no dwene nipa ho deɛ meka ne sɛ hunu kwae kɔgye a ɔmo yɛhunu kwae nso fa nkɔ na ɛbɛma abrabɔ ayɛ dɛ nkanka ne yɛne yɛyɛ som nyame no na asɛm wei de nyame somfoɔ nko a deɛ obi a wɔtie biara ne deɛ wode yɛ adwuma a ɛbɛma abrabɔ no nso ayɛ dɛ yɛmmɔ mpayɛ Yɛwura Yesu yɛbɔ mpayɛ da wase wɔ nsɛmpa a ɛnɛ wode ama yɛn ma nsɛm ntimi nsa yɛ abrabɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛtete hɔ a ɛne nipa ntɛm asomdwie bɛtumi aba yɛda wase ɛwɔ wo din mu amen.